Mpacho makosa mnisema yale ya minyangoto nti actually na we mako hospital ba me dawa na abranti bi wo obeka chere me se ofre me ade no twen me te se spirit no na kasa ne nyemu afuo bi ho obudua ba hwe mafuom ma ka hwe anchere na mtutu ma olu basim sa atam no yale ana ohye afuo no na ohye me kokoo no bi na yere so ya sai wa funti no wa anka wa ya san so ahye funti bi tutu mo lo basisim na jam sum ko tutu mo lo ba minim sai pa anka ma anko dia ko tutu mo lo ba edi ko sisim na me de flowers bi sisi so sai bia na me ni ho na me ba bi afum na ni kunu ni ba obi tutu flowers ni tugu isa mafu ni ho timi so na bisuro mi ho eti wo nyina mi suro mi ho nti nyese bia me ka asemboni bi kire no nyangopo hata soro we ni ma ka bone ma ka hwe a nkire no oja ondie odi ewuye afem wo ho a makọ hospital ba hawi agede no ba me so se ai enye yale na me yale no bodi na me ntwa no na ware me sa minidi me nada yedi budenye wi afini minidi di aduane na me hu ade kokompo na mtimi ni hwe medi ana yede ko afiri me yam ti ko mo de me sa na me ya me buru me yam ana obeka se onu na aye me sa abepim sa abde me nada minidi da na me de bedam efiri se onidi ye ba busumi se ni enfie se ni po acho yedi buru nya wi abosome na afe na afimu a po acha onidi enum suo da po acho suo menum enso mentesema no munsuo mentesema didi aduane ya we sample die ko yemu a wontese wadi po acho da bi na kom da so de we po acho aduane no ponya de hu se we na me di ana se we ensem ni bi wom yenko ne ne semense ba clinic twetwen komo mmra sisie ne mumuram se sansem we na kasa emu ya wrem wo bi awuo na maami atese wawuo watese ya deda no na wono asa ba ne ho se me na me bodua no ano den papa yuma die waje sa asem peni paso na bete sa asem we bio esi dai wo bi awuo wa watese wawuo ya deda no na wo san ba wo se me na mayu sei ano den pa maame enti abrantie no ankasa wawuo no ye friend say acha ye friend abeka ye nkasa den wate abeka ye friend abeka e de be ya abeka acha wa ye nsemani sa ni friend maame abrantie yi wasem a wo kan dedodo esichire ne wo no wom ye dokodokododo abrantie no obudua na beto okoko no so no wanka se bia nkyere no e kwa cha man ka hwe mimpo eho ye kuro mu mpo man ka mu amu obia mane na obetutu hie gu eme na misuru se ye se obu ni obi do afu na otutu hie na hu nya se wosi afu mu ti na misuru ti ehu ana me de ya me so man ko twa body nye se bia me ka asem bone obia mpo ante wa me ka we mpo a me kura na ede me ho no kana me nimpo da ntimi ka kire nkrofo no m se ni asa no hwan dia e po acha obi na de ma me na me je na bu na abeka se ono se friends ai abrante no sama no abeka onso asa no hwan na de ma no e po acha ono na busuafo e de na ye ni nua de ni nua na wu ni nua de e po acha enti na wo de no na ya abeka mo busuafo de ni bia na nipa foforo de e po acha o mo nyina se busuam so me hu na yi sa na beka no unim no sen e po acha o menim no menini nua akora wo unini nua wo po acha oh na chese wo ba wo abusuanim po acha maame na woni na nya kasa bia wa fumu da mka me ba mpo mka ka akere me kromfu se bia asem se ni na asi me yehu nya se bia bufuo me yeho mpo me ni wo bia ni ntokwa ehu ma modua ma anye no ma ka obi hunu mpo ntimi nkoye no na te sesa bio obe ma me na wo na ni nua ehu ene ma we mu nyina de aba jesi e wote oni paduam de na ye wo me po acho me paduam de me prepa tie ne de na ye wo acho ana wo de me na me da ho ase obi a wawu me bu ho a sama ntimi ankata mani a me ntimi emfa me tiri nto ho men ba ye kwa afini me ni kura nkum da kurumpo da me ni di kwa mo de me sa nsuo ne menum kura na afiri menum aduane me nti aduane bia de
said you and say what you want to come do yem. Watch your common pa. Would you make and the base any? Watch your Mokodi and the Yana mamma, and quite mamma. Utiminum. Watchan. For no me, Yana come do. Watchan. Yenina yet, yes, was she cocoa for we, no. Dear, no, dear. If I only body and me dear, and some dear Cacadana will be too sharing to me and you. As she and body and this is so. Watchan. On one can send it to body and to good. And her flowers to tree. No, I say body and no other than I will jive for no one could be him. If I chose son, make us a bass and may not miss to say BMC of when who are baby baby. Dear baby. So bet you to go in none of both. As I send you on a demand war. Watch your Debbie. Not then tin or no be conscious. Me poor enemy uncle, why go to two she and one of my uncle hobby. Scorpion said body and it's me put now say for now you could go into us and I'm in uncle, sir. Na koko no dia ka no wona oteso ana Pacha do dia asase ne ma no wona nya kasa kasa pen Pacha SOMPA FM chese wonu obi ani asem okuro ni so Pacha Debbie wo mo betrans ne busa na asem na wo kan busa na assembly emu obrem papa kwa kuna asi asebe na ubusa pese mbusa se seven preduasa utimu fa tua ma konfo ya na jode asase ne mama mi ede na asem we bae no ono so aka fa ho jode asase ne ma wo no a wo ye jode asase ma ye ma me che no de no aka fa ho me Pacha de asase ne ma me na podi waka baabi Pacha se ne nchirin ka fo ni nua na me ye fu no me tikoko na me ne che ono no ma me na wotutu ehia no bu ye edi science na wodane agya edi science na wo me Pacha chei be sei se mfie mi ensakora bai aba na no satam no na wonyale se woda ho ahisa enti wo se abra ye deda no nyina no ote ho asem se wawu ya deda no Pacha mba ne kura ko ayi edi science na wo begina wo so Pacha na ekwa na otwemi no wo ba ne kwan be so hu no sei Pacha wi agede makọ hospital enti ne ye dura ma me enti eduro no ka me nom na me hweta ma me de nom na me se da bi enuri enti me hu ya ne sa de na atweme akọ abontirim ho ti bi kwa abontirim ho no na am kwa no wote wo no ka kire me se nya aduro asem anso me hwe na aduro bi enkura me aye meka no je wawuo no Pacha o se nya aduro asem na bodi na me ntwa no no wa ye me sa na me so na SOMPA FM na boni ba na me dia yo me tikuro mu he obi hunu mpo me ne nko na te se wa me kunu ne me ne wa wo ba ana me ne wo ba ba ko enti se bra me bi nyina wo na wo ye me sa ti wo di mpo acha boni ne ma ye wa facha me no gina ho ana me hu ne bi wo ka sa na ogitum ana wo ka kasa foforo kire facha me kan sa de wa kan hwe bi ana okoye facha na o ka kire wo se wono na aye wo sa wo so na aye me sa na o ma me ni di me na bodi na me ntwa no etwa ya anka me di enti me ye de kora mewu ya semu etu hu no physical facha anya daye na so ye facha Debbie eso da ya me hu obi a me hu no wo yi na me ni edi nkomo nti e chire no ne me hu se nipa no wawu we di na me wawu a ya me hu se ko ifunase wo hu se wa ba wo so sa no wan tie SOMPA Debbie ado ye na amamenti mi antiem ti e chire na hu se sa ta mina na wo yare e ko achama tie so fa no na busuafo wabo mam ne yese abrante no hu no e ko acho ni nua na me ne wo ye no na awia na na ayi ni si ya na me soma ase en ko frem no oba no me ka chire no se na be ka de wo bo ne be no aye no ameti mente sa wona ne ko ne bi ada ye na me ka chire nso me nso da ye da ko mpo da na me yale ye sanka me ka se bi ase ni se na awia ya ana oba ha obe ka se de chire
maame ntie sɛ paade na apɛ sɛ yɛyɛ ma wo pacho mu pasɛ me ba amwa sɛ mbonye obi a obɛbɔ hwɛ me a me brɛ pa ɛyɛ asɛm de ne na me ho saa ba me ntimi nyɛ sompa ɛsɛ adi sɛ na wontimi di yɛ pacho yɛ di bure nya wi a bosome na afe wontimi ni di wontimi nda pacho da bi na da ɛyɛ asɛm ɔmra asɛm ofosho no ma we no higher maame no maame pacho mfie sɛ me pacho me nya 49 na 50 sir 49 de ufie no wofom ofosho sɛ no ma we no yɛbɛka no sɛ ha ya maame no ana meka sɛ ha nipa maame de wɔka sɛ kono de wɔka ne mu a sɛ woni nipa ne ni asɛm woni obi ne sɛ ani asɛm mo metima entutu na asɛm na dedodo entutu ayihu dedodo friend sɛ ntɔme ana sɛ hye ngu ɛhye obohu so obi tutu hye agu ana ya asɛm na aba obi anu a mo yɛ afu a sɛbe asomdwe mu ne yɛbɛto hye na ɔse ɔba betu obi tutu gu a na nipa ko no wa ana le bonyo de ɛhye ne so me poache o afuo no nya sɛ me ne na to hye o wo do afuo no na obu dua no na beto amafuo no sa atam no yale nti wankasa kwa de wonfom no enti no mimpo ma moso me si asɛm a me kampo sɛ nya sɛ wɔde bɛso me da ya ye kuro mu mpo obi anim da na nti dai ya ho de bebi asɛm ne kɔ wai wo so obeso wo da ya na sɛ physical me poache me si wa me so me da ya wa me so da wo hu no me poache ofo so onim